NDC for Papa John Mahama. Na ye fo say ye beto aba. Ama NDC for. Ama ho de nokora to ba bia nokore da. Ni ye yeti ha akoma NDC. Yeti ha akoma NDC. NDC for aborofo ni ye si ye ba abeko ama ho. Ni ka ho aba de nokora beto ba bia nokore da. Ni ye firi nko asum ni sa ho de anya de ho de ba ye no. MPP na Akufo Addo ni ye si onye. Sa na oye. Enti akom ne nkyeremu abusia Bono Lady bi abekasa wo de ni bere abekasa na say 2024 election na kom no na eye Ghana yina versus Asante Kingdom. Na eye Ghana versus Yewura Otumfuo na eye Ghana versus Yewura Otumfuo. Lady bi abete Dormaahene to one Mahama yes obe expose wo mu. Say de na Dormaahene ni abri nyina ni abre abronfo ni abri di Yewura tem nyina 2024 election na abronfo ni abri adi mu tintima nyina no. Say no mu nyina akwa adwen banku bo say omo to ama Mahama no ba age say wama Dormaahene abenya tumi abro Asantehene abusia omo abete no ama media so nipa bi abekoma adwen ewo mema onchiri bono akere wa adwen ama me ewo comment section aha Penyah block media meso wa say need mu obe like video no ada mo post subscribe button so abekere ke benefit na connect with us abi so abekere wa adwen dia ama me ewo comment section meso wa so ba so no ahye video for so enya bi ahye eto hwe na najima badu a ose ade ajima badu the second kameza sempempi no aya ote afa hodwo a ote ahodwo a ompe Jesus obeka Otumfuo ema media nso be jejejejeje ansa na ho to ne kakra ebi 2024 no ena ososi Otumfuo so he kin bia ni Ghana ha no otaigo Otumfuo asgadam say kin je say de be adana na yanka no o kan sem na nkranke to take advantage of that no mu do Otumfuo tem Otumfuo do mu pe aso Otumfuo you small boy what I say but ma ajima bedu akonya oteso eni die bu offense ohene man konya kureme no ba ajima bedu eti doma wodi kura konya kitua bi ne so na da bia wo de na kwesi Yewura twa Yewura mpoa what I say twa Yewura mpoa ma Dormaahene ni apretendende aje se 2024 no na wo pe tese na wo pe tumi bia tumi ne onya tumi anka be bo na ma watimi atu Otumfuo kura de so anka wo pe se Dormaahene nya tumi bia tumi be bo na ma won de obetu Yewura nko ade so na nkran ni beje enu nka na ohwe emenyine hu ye amanyosemu ebewura ahemfosemu ebewu se abonofo aso munyina support NDC twabura MPP fo twabura santeman ngomu ga so MP fo do mi asanefo no mu omutubo ni si asanefo so diwo matem anopawe ni imye emebi ga se da bi Dormaahene so ye NDC ni and the abonofo ni ye no NDC na se wo machi na bi mo eni ni ebusu ananse enu ze sampa menton se beda ho no mo ni nyina fa sampa man hene ahinsie enzensem no okonje aman na somadua one sambagya fla omunta wantawa no ze egotwa man hia mfie Otumfuo ade yetu ye obo sambagya fla man hene ewo sampa because asem kwa no ye okonje aman somadua mo ede de asem no ko man hia mfie se Otumfuo ne kan ye betu ye botu ko hwem na sa asem no ahenie no ekofa ema sambagya fla e don so ede yetu ye mo de ahenie ema no ema even kwa last week when the sambagya fla eko National House of Chief eko gazette no na eno no anonse na Dormaahene so ehye somadua chi cause omomo support Dormaahene ajima bedu nyina no na so mu nyina no support somadua begom tira say as Otumfuo ani ehwe sambagya fla ana ajima bedu so no Otumfuo ani hia nje so Otumfuo ani hwe ekoma sambagya fla de ani onso beko opposite edo mu nyina no dumoni akodi omunya dom support akoma somadua konje aman somadua ono mu no mnyen support akoma ba se de koye no omunsa esi form kutajene aposo ubeje mu omunsa esi form eno ena share abufuo na abufuo mu no ana Bono Lady baako abeka na se in fact name ma work kan eye serious expose we be expose ajima bedu big time. Hello guys, hello abusia for me cha obibi a we benya video da woro matag na share na NDC for mpan for bensan ka bi manya code kakra ntimi sira wo me bo wa ho fa nche me na media me anwumra bia che se TikTok wa me nko ho a me postu ade ane ma afiro na nyina sa ade asi machi jahye sansachi sesi amene na TikTok yuso me nko ha yesesa nura be gazette
akoa no ei Ghana fompa info na sa ye kase nokora embranya adwuma Ghana na ye nokora NDC papa John Mahama sabe kase embranya adwuma wo Ghana na ye nokora se wati matena ho ama nipakuo kakra we akwohye kukuom akoye saadie ye na wanti man kahwe no wo hwa masaadie we yakoso dia eno dia na Ghana obia anye save Ohini David buo di omeje all MPP ni NDC they are all the same na ye force ye beto aba ama NDC fo ama wode nokora to ba bia nokore da na akufo ado penso kora no ba makwa na manipa mienu ankwahya kukuo manya ade yi ni wati matena ho ahya masade we yakoso ei Sadia ya wudia obira ndi sika beto na hie twai hoti matena wo ahya masade we yakoso NDC fo mpanyimfo Chief Sansi Minister wudi anka ofri sampa chi haya ofri sampa papa hunyina hoti matena wa ye hwe haya made we yakoso wo hwabanim papa si edunkatia ayi bunu ni ba asi edunkatia hunyina hoti ma hwe anka sanye hoti matena wa manipa miensa bi nnan bi akohye kokoma aya ade we nyame be bisa ho se wanti ma nya bibia mfa bibi yehu se ye nyina yati kuro ngane wanti ma hwe ama obi did it to me because national house of chief sikumase ama nipa miensa akohye kokuo ma ye saade we na sampa ne dia akwa ntimi nso odada bia ho bebo ne ho bane on the police ne begu kuro ni sa no ntina NDC fo mpa info Hunyi ka free so ya bowa hwenyi free so ni ya yeti ha akoma NDC yeti ha akoma NDC fo aborofo ni yesi ye ba abeko ama ho ni ka ho abade nokora beto ba bia nokore da ni ye free nko asummu ni sa ho de anya de ho de ba ye no MPP na akufo ado ni yesi onye sa na oye na akufo ado ne ba fa nipa police ri soja ma bebe bobe no ye in fact won ma yensa si form eno so ntimi mu ya bam hegwodwa sesan no pa omra sampa so ba bedi ade da bia oba on de hu di police ka be ye 20 bedi nanim won ma ye hu sa NDC ni sa o ye useless party ampa ei se nipa miensa mrada ho pa ni nipa miensa akwahye kukuo nse ye de ya tena ho nipa miensa na kakara na akwahye ho atima gazette no for why he for the saade we was esi he for na was asasen we esi in fact MDC for mpa info ho ma nipa ba ma abu papa Wama ye bra to agu kwa ye se MPP wo manhia nti ya nto aba ma MPP na sa ho de bonofo ihemfo nananom wama ya kwa bra kwa ya ye nkurutu djuma kwa nti nanan hwanti ma anya bibia mfa bibie hwati ma hwe amane ma we yesi adan ho ya de ma nipa nipa yasa nananom ade no ho ya de ma ne ye yasa na fe ho te buru nchempe ne de mi de mi hu ne semfa so obi ya ni so mi nkora adwene no because ho te buru nchempe se ho beka ho bom na no akora yi abrantie ne mpanyimfo baaye ebesensa ne paper de man no o school ne sa sense ya to no ho ntima ntwitwa angina na fe buru nchempe no ba ba yedem na nanom buru nchempe ne sampafo ne be ba ba yede ne chese hu yin ase be ba bentra be na fana na abonofo so ho mfa ho kuro be kura benya abonofo be ye na fana fo nti se ho ntima nwa sampa mane de ya ene de ne ho
Hunyi ben firi bulun champion ni ben tina be baby. In fact, Ghana mpayimfo ma di ho ya papa. Hey, we are say. Me say oba we are say ni be pesika pebi. Pebi, no wonder say nkrofo twes nipa ti di gisikaduro. Sikaduro kura no benya gisikaduro. Ne fire dia wo say wo de ye. Because ba me ye hu say sika hu hia. Sika tinto bibia sika. Na ntinka sampa mane. Abrantie wo sika kuku dama. Ampayimfo kasa oka bia. Ntinka hubetima achechere ninsa agunachi sa. Nka hubetima achechere ninsa agunachi. Mese oba wiase ni be pesika. Be wo ma mekura ni sebi mpre biasa. Uye be ma no oba wiase be pesika. Be petumia. Ni be wo ma me na papa kura ni kunu ni faji tumia kunu ni faji. Na mama hu se sika so wo mfaso. Sika dada nyina ni ninsa so wo mfaso na me ninsa yes this the time. Hey! No kura nya adwuma Ghana mpa. No kura nya adwuma mra nya adwuma. Mra nya adwuma Ghana nti Ghana mpayimfo. Ya papa Mahama wati matena si ahwe ama ade yakoso. Wabanim. MPP de ni say yate ni manhia wo. Na wabani ni nso sa manhia na wo. No wonder. No wonder say wo baaye. Niema wo ye nyina Asantehene no wo ye no. Bono manim won fa ho nani say ensi wode ya no ho aye no ho. Apart from say galan say hu say ye papa akwabo onama wotu ase abaya ye ka akwa no kro di ni sika na bi ye ayi shako okojira ha bohwesero kira ne hoduru ho okojira ha bohwesero kira ne hoduru ho kwama ni pa bregu papa na hu nyina nyame be bisa ho nyame be bisa hu nyina mako hey me se biam pesika you don't want to pay 2 minutes sika na nda wuni sika utiti se dwaniti obi anyere no no pesika mesi nipa kura no bekunu no de benya sika kunu faje because ba me ye hu se sika hu hia hey in fact man kwa meka de ani se yeka me da ase no kan so mewe ya na manfo se se de na mu ye nyina akomu ni nchiremu anti media na so TikTok so aba reply sister na le wo suana sister ale wo suana e de ale na ye wa wo su enti bebrebe ya mo sori ya mudi nana bo mu ase mudi nya mekase atam no enti NDC fo mpanifo na hemo achi o mo hye mukutu pase mummra na mo ne Otumfuo atam moya mo wege tantane mo sia proper ne emema no so mo anim hu ase kwaku a wo hye nwura mu no enti NDC fo na ehye mo achi se munni Asantehene atam na bi nkan ye wura na mo ba o mbetwe Otumfuo ahini aba form na ye katumi and power no ani asante o Ghana fo momu bi no abonofo ne wo mo keka ho no saa asem ye no mo mane ko mutire me nwura mo adwiem na mo ntem ho ase se Ghana ye katumi and power eno ani asante ana ye wura na chi no be ma bie ni ho enti bebrebe ya mudi na na tabne na sefo ni nyina na NDC Ghana fo munti asam na oba no okan wo su ni nyina na ese mo abragu na mo bro ho no be ma be na ho be ma be na betim de ne ho atoto ye wura na najima badu na wo kreti problem e wo sampa ho na so say yes ntokwasi wo mo na najima badu kwana kopata ntokwa ne sampa ho no obi no ho no mu a obetimi asi hina enye ye wura ena ede ne tena akonya ne so iti ye ka akire mu monte mo ho ase na mo abrofo muntimi nye foko muntimi nye hwe on say enim guase aka mo on say mu sister ana wate mutu no ese NDC fo na atwa moka ese muni Asantehene atam na bi nka ye wura emwa sefo enchamwa papa penma wa bono bra momu bi obetimi awo mo
kwasiafo mo sori na mudi na tem wasefo ma no pa obi matwere kwasiasem enwu me comment section ho adaya on kankan kwasiaba ho eno de ya ti abre ana oba bi kankan kwasiafo mo nyina enye bo oba se na mo free ba ye mwa nti bebrebe nyina NDC na mo sa NDC fo de nyame e betwia maka sikadwa fo ntwia maka no wo ngu mu ani mu ase mwa Mwesi. In fact, NDC for mpa ho mani pa ba ma abu papa. Wama ye bra to agu kwa ye se MPP wo manhia. Nti ya nto aba ma MPP. Na sa ho de bono fo ihemfo. Nananom wami ya kwa bra kwa. Ya ye nkuru tujuma kwa. Kubaye bi. Nti nananom wanti ma anya bibia mfa bibia ho wati ma hwe amane ma we yesi. Ada no ho ya de ma nipa nipa yasa. Nananom ada no ho ya de ma ne ye yasa. Oh, kafra ye ya prama mi so. Bron champion de mi de mi hu ni semfa so obi ani so. Me encourage no. Because what bron champion se ho beka ho abom. Oh. Nano akorai abrantie ni mpayimfo baaye. Kafra. Ebe sensa ne paper de man no school. Imole Ekabifie. Sabi Ghana, we have long way to go. Very long way to go. So we still have this mentality as a Ghanaians. Nenye development na yepe. Nenye mputu juma papa bi na yepe beto obi tan tribal ene yede to aba. This country will never move forward. Never. So do now what this mentality. How? We make sense wo baby. Nyansambie ni asema nyansambie ni mo. Ntina se na mehia hu hinti. Ena na that time na Dormaahene ti se otan kanisen President Akufo-Addo Sena yenim se onu su kan ye hu onim de President Akufo-Addo ye na enye papa no na ye mu bi ka no onu bi na o kan sena da bi na menhia na President Akufo-Addo ni na yetia o honti na mu yesa no se da be ya John Mahama ba obeba be di asem no mu bia mam manya papa en fada because Otumfuo na wo hu no ho no nana bo dena ibuyem onye ni paketu awo there's no money skadwa na wo hu no ho no echen trillion dollars so nti skabia ni ho a obetimi dia beto sabi ye na Otumfuo so ndi wa asem ma oda ansana papa no betre otranko yani so a eye hunhum ne untini je na abebi o Otumfuo first Otumfuo na esa abebi ntino onima bakosem obetimi aka bakosem bi kirewa ubeka se na that time na ye wonu okan it the way tie pepepe because transa akoya no ma hunhum na ebe wura ni mu no e na nanum hunhum na ebe bo wura ni mu no obeka nsem no a there's no judge in Ghana obechenji Otumfuo asem da sa de mu bewu there's no judge because Otumfuo no obo asem no mu deep no hunu kura no no waka ntu ye judge ni a u je bribe kura sa obeka sa asem no ntimi ka because hwe no kura na Otumfuo de di asem na you can never change it ena onu na ya na eye mu hino and President Akufo-Addo na yeti awo menhia no nenye ni choice o konya ka ebeye ochiman hini but Otumfuo there's no president a ubeba Ghana ha ubeka sa uni menhia nya adwuma nungwase na ebeka o na mu a muta menhia no ude tan wasi menhia so a nungwase ene ye resource ebe free ma ba ebi na aka musisi amusun no president free Rollins aba Tameus ni Mama First Step ni Akufo-Addo omu ina ubeko ntinu mu adwini mu se Mama ba
Ono no de menhia ya Asantefo de nso ne MPP de ba kontinu mama ba obeba be di asem mama mo. Mwanya papa. Na ekonya krasi ni ba bia ye frɛ ne sensa agawe. Ya titi yo sa krasi po preko uhu na oni preko ni hu fin bia ode kasati ya menhia. Me respect oba pa me didi oba temsa, but who come menhia I don't care. Because me papa ye asanti moja na ni nam na ukasati ya menhia, ukasati ya skedwa, kasati ya Asantefo. Me mami na Yoruba Benini, but me papa ni moja wo me mo Asanti. So me aggressive wo so a ukasati ya menhia be aggressive power wo so. Kurasi ni bawi enya hu kasati ya menhia. Jimmy we upe foolish Jimmy ni owo media system ba kun ye yatiti. First class only challenger kura. Kurasi ni pa. Betimi yira free system no ni me ya Asantefo. Asanti asa nti. Ye ntokwa ye de say jollof. Uni yenya una obepa aba. Because ye mpa basa o. Ye kwa to the end. Ye di unsunko nema ansana ye jaimu. Na mu sorry tia ye no. Ebe funu nti de enti na mukoto aba no. Che da ba ye kura be sremu. Mukoto aba ma ye na ye den. Se NDC ba. Because omo she muti on. To do that traba omo. Oh, we de ma boloso. Chira wadwe mame e wo comment section. Aha yi Penyah Block Media. Akra.